Leviticus timienu. Na se obi di aduane afɔde ayɛyɛde rebrɛ Awurade a, na ayɛyɛde no nyɛ asikyiresiam. Na ongu so ngo, na ɔmfa ohwam fufuo into so. Na ɔmfa mmerɛ Aaron ma no, asɔfo no. Na ɔsɔfo no mfa asikyiresiam ne ngo no nsamama. Ni ohwam fufuo no nyinaa, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so sɛ nkayeɛ adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔde a ɛyi hwɛhwɛhwɛ ma Awurade. Na aduane afɔde no mu deɛ bɛka no nyɛ Aaron ne ne madea. Awurade gya mu akronkronne mu ade kronkronne no. Na sɛ wode aduane afɔde ayɛyɛde a wato no fononoo mu bi reba a, fa asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre tatere ne apiti ɔfam a wagu so ngo bra. Na sɛ wayɛyɛde no yɛ aduane afɔde a wakye no dadeɛ so a, ma no nyɛ asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre, bubu mu asinesine, na hwie ngo gu so, aduane afɔde ne no. Na sɛ wayɛyɛde ne kukuo mu aduane afɔde a, fa asikyiresiam ne ngo yɔ. Na fa aduane afɔde a wɔde nneɛma yi ayɔ no brɛ Awurade. Na ɔde brɛ ɔsɔfo no a, ɔmfa mmra afɔrebukyia no ho. Na ɔsɔfo no nyi ayɛyɛde no so nkae adeɛ no, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Ogya afɔde a ɛyi hwɛhwɛhwɛ ma Awurade ne no. Na aduane afɔde no nkae ne Aaron ne ne madea. Akronkronne mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔde mu ne no. Aduane afɔde a mode bɛbrɛ Awurade no nyinaa, momfa mmɔreka nyɔ. Na monhye mmɔreka biara ne ɛwoɔ biara sɛ ogya afɔde mma Awurade. Momfa nneɛma yi mmrɛ Awurade sɛ aba a ɛdi kan mu afɔrebɔdeɛ. Nanso ɔmfa bi mma afɔrebukyia no so sɛ ɛmɛyi hwɛhwɛhwɛm. Na w'aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ nyinaa, to mu nkyene. Na ma wo Nyankopɔn apam nkyene mpa w'aduane afɔdeɛ mu. Fa nkyene ka w'ayɛyɛdeɛ nyinaa ho. Na sɛ wode aba a ɛdi kan ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a, fa aburo mmɛte mu a wato no wogya mu atutu apɔn ho yɛ w'aba a ɛdi kan mu ayɛyɛdeɛ. Na fa ngo gu so. Na fa ohwam fufuo to so, aduane afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no nhye aburo mfuomfuo a wapɔn ho no bi ne ngo no bi ne ohwam fufuo no nyinaa sɛ nkae adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade.